Ngumesua ensem aya kuma 87.9 FM so na ye be da so gina santima temase ne yapiemu wo Atwima Mponua na Nkrumah-Nkwanta R primary wonum na sabre de episode 4 penny be hwa odi let's watch this video our in Facebook page no so bra na na yo adawroma wade to so de ma odi brabe hebi odi me nka hwe so ngo we no aya nkwada dan koma bi no se bia mpanifo ni hono mu a wo mo ba be sim mpanifo na na mu delivery legends wonum ne odi be suku dan pa manfo ma egumu na kro bi sei se suku dan ye honko ani na nka bi wo mko suku wo mu de nka me ba no kamede be ko ba bi fufuro odi be hwe suku dan pa ade na hanke wo so hu etua so bi sei ena enkwadai wo mo de sa plywood o se de na mo de blackboard ena kyerɛkyerɛfo gina mutiweka na bonse classroom ade so bene ne ba no mo keka gum se a suku dan ne nye o mo se nsuo ye na adwene se mu na agye sa kyerɛkyerɛfo no pon kwada no hwɛ we nye suku dan kwatimi sa pata bia se bia se bia mo poncha na bia prako ena betima kwakoguma we nye dan a ese ni patenam esuade ya ma no koyeye enu ti ama wofo mo mantem nyina bomaden eni some trophy akasa so mo besra mpanifo so mo antumri kama pade a wo we akina bi ne betia ne se agi mewu me ba no ye kan mo anti o ye kan mo anti o etenu manum yi pade o besra mpanifo se wo mo mra won sra ba mu o mo se nye suku dan ne nkwa na enye se bia nko mo nyankonya kwa atena so a se ne pa problem ko be fa ne sa he enwuma nkwada no kura ebra twerɛtwerɛm eni do mehwem kura suade no enkoye de akyerɛkyerɛfo bekita enya de no man hye da ko de mom se nto mbesere pasa ba ne se no enya de a eboa ema adusuane ade kyerɛ konkan e wo bia friend se Nkrumah-Nkwanta R primary school mo no awofo ne bi ensem ni isi amframa ba ya na yaturu ma ya ma no school dan de enya kola ya na me hyehye me school dan ne de enya me no kure ne enye na no mframa fa se enya nya me akakola ba plan so plan mframa no fa sa no e kwa dan ba kusuma enya nya me aka ya ntia asam papa ni yehia nkonwa yehia books yehia toilet school chance no so na e boda no chance ne nye computer bi ali ho a o mo de sua ne nyina no e ho hia e ma ankola no ebisofo we eyawufo bia wo mo ewo Nkrumah-Nkwanta R primary abrane wo ma ewo hono na wo de adeserede we etu mpanifo animu na assemblyman na wodua mantam wo eye Yewura Martin Prempe wono ena bomade ede ngoma kakra ekodum kwada no ti wono mo ena mpanifo na afei eyawufo ni bi ede adeserede we etu mpanifo na assemblyman so ede kakra ta to sie na moma yentie no school no na pi ha do school dan kra na ewum no kra no emunye o se ebugure yi fofo se koto cancer so o mani nyamba na ye kra so ye pese ye bo no makenkan no matwira so koso ita ma kwa so a meye books se be ya nkwa be nya bie no makenkan ma bibia akoso na o mo so nim die so atumpa e wo se aban be so yase e wo se aban ekoso wo nansene Atimi so na bo person san gina biem no omto abama no ntia na wa hye da de san homa no kono enti wo de bus kakra akodum kwada na in fact enye hwehwe we na the pride of the princess they say books on kwada na be kenkan ebi no so for bro Facebook page no so a na ye no de sa eye edan na kwada na tim no se om si school dan no na wo de ato so ma tifo ababa he tuba empanifo komo nyina no mabodwai na no bibi mu kra efra kuntunkuni ebi mu su kra bo eye kentam ni aden so setel no ma nkoye mfama wo mo na eno chi ana mpanifo no baako Yewura EK Agyemai enso ebesere pase ebraso se nei awofo ebetimi ema omani akọ omoma enwumasua ho yie presense se wo gwa adwene se o enwumasua education ne bo ode ya ode transform oba no su nko school na dan koma bi no behu ebeya obi nya na adwene se odi sika be hye nwumasua mi sire be dan koma bi no ne ba enkonkon emobo ne nei obi onoma awofo bi onoma yesi atade obetwa password be kwa yie no so ye na dwe so de boama ne ban so asua de abo anka betimi akonka moma yentie Yewura eye EK Agyemai school no na pi ha do school dan kra na ewum no kra no emunye o se ebugure yi fofo se koto cancer so o mani nyamba na ye kra so ye pese ye bo no makenkan no matwira so koso ita ma kwa so a meye books se be ya nkwa be nya bie no makenkan ma bibia Amaka kire awofo nyane se Ghana anase efie ana family bia ne daakye eye nkwala wo mo esiso
be say ye besan kola no that ye ya o say ye bomo de say ye behwe wo mo na ya sacrifice experience na isika bia no dia hwe nkola no na ga cho me ba bi sikra na ye mpani fios no ma so ba behwe amaka bia bo no o mo so dia bre ani munyam so ba e kama awofo ne mpanifo nyina e kama Ghana man so Abisofo pene ya tini ne mpanifo aka bi ewo mu ewo kura ne din ene eye Nkrumah-Nkwanta pene ya fense EK Ajiman ena ya tini ne adesire mu ane eda so agena we dia apomodensam ana chese mpanifo bi so ade ho adesire to mpanifo ne ma ban na di nkan afa ku hudu anhya ban ase ne corporate Ghana obi bia